Abusua pɛn bi wɔ hɔ a, mom yɛnhwɛ ne yie o. Apɛn bi wɔ hɔ a, mom yɛnhwɛ ne yie. Deɛ Nyame bɛyɛ bi ayɛ, mom yɛnhwɛ ne yie. Nyane wo ma hɛ. Yeah, me deɛ. Ɛgya ma ne. Yeah. Wei deɛ ɛda wie yi. Yeah, ewie deɛ ya, me nko me nsɛm pa. Eh, wo nua, ɛyɛ madamfo, wonim sɛ me nua sa akyɛ. Ɛyɛ ko sɛ. Na na me si mbebisa. Eh, ne ɛyɛ a ɛyɛ abusua agudeɛ ne ɛho ɛsesa ne awoɔ ntam yi bɛsi sese. Wonyɛ w'adwene sɛ wode w'adwene bɛma wo nua yi. Ɛgya ma ne. Ɔma ne. Mebisa w'asɛm bi o. Nti sɛ yɛwo ɛna wɔ ba ɛwɔ agyapadeɛ ɛka ho na obi ka sɛ saa fa w'agyapadeɛ saa kɔgye ma mmɛka ho a, nka bɛyɛ ne dɛn? Afei na mate w'ase. So wɔte m'ase? Sɛbi sɛdeɛ nananom adom a wowɔ bie nti no, womfa wo nua no ho. Oh, daabi o. Ɛgya ɔma ne. Me nua. Ɛnyɛ fa na memfa ne ho o. Na mmom sɛ ade no ebi wɔ hɔ dada na wopɛ sɛ mesisa fie agyapadeɛ ɛsɛ akɔgye bi bɛka ho no, ɛna mebisa sɛ sɛ yɛwo a nti kaa bɛyɛ dɛn? Na mebisa wo sɛ sɛ kɔba ne sɛ wobɛyi wofiri mu a, deɛ na nka wobɛyɛ? Ah, ɛgya ɔma ne. Me nua. Adɛ wakɔ abisa bi anaa? Wakɔ abisa ama yɛaka akyerɛ sɛ meba no wobɛfiri mu anaa? Wodwene papa a, dwene bɔne ho. Sɛ nnɛ wobɛyi firi mu a, nimɔdeɛn paa na abɛyɛ? Ɛn? Ɛdeɛn paa na wobɛyi firi mu a, nimɔ wobɛyɛ? Ɔma ne. Nokwasɛm paa ne sɛ, asɛm a wode ba no, ɛnyɛ ade a me mɛgye ato mu nnɛ, agye ato mu kyena. Fi sɛ, asɛm a ɔne me die no, ɛnyɛ ne kwan so no. Ɛnyɛ ne kwan so. Nti woda a wotumi da, Nimo. Woda a wotumi da. Wodwene wo nua ho paa. Wo nua yi, sɛbi wo ne ne da afuo baako mu a yɛwoo mo. Aha o, waka akyerɛ sɛ agyapadeɛ a yɛwɔ no, deɛ ɛsɛ no no, ɛyɛ a memfa ama no anaa? Ɛnyɛ ne yam ho na ɔdwene o. Na dɛn? Nea ɛwɔ mu ne sɛ, ɔno nso pɛ bɛ ne bi. Ɔpɛ ba. Na wotena kurom ha se no, woate sɛ memekyɛ ba. Anaasɛ sɛ wotena ase na wodidi mmɛn na woda na hwɛ nkorɔ mo a, na woanya ba. Ɔma ne. Wayɛ sɛ woato w'adwene mu. Wonim nea ɛsɛ sɛ woyɛ de boa wo nua bɛrima yi. Nimɔdeɛn paa na ɛyɛ woɔ. Ɔma ne. Nimo, sɛ wonim sɛ adedi a wodi a wode tu wo ho yi a wayɛ ho mmɛnkɛn yi. Edikanfoɔ no, ɔmo sɛ yɛ na ɔmo yɛɛ no o. Sɛdeɛ ɔwɔ nam no, saa na ɔda. Ɛno nti na ɛma a ɔmo ehu yɛ de agyapadeɛ no eba kɔ sɛ agyapadeɛ a ɛnɛ wo anya bi awo a wode tu ho wɔ kuro yi mu. Ɔma ne, mɛka akyerɛ wo sɛ yɛ saa adeɛ a ɛnɛ mema woate aseɛ sɛ me sɛ ɛduru anwummerɛ na meyɛ ɛyɛ aduane ma medi wie a, mekɔda a mena menyɛ mpa mu akwadworɔ. Meda a menna nhwɛ nkorɔ mu faafaafaa kɛkɛ. Mekɔ mpa mu a mebɔ me ho mmɔden. Ɛno nti ne meba. Ɛno nti ɔno nso kɔyɛ saa bi na ɔnyae sɛ ɔha me no. Na deɛ woka no mente aseɛ. Ne mo hwɛ nananom bo afu. Nananom. Wate? Ɔmo ne Na me wo nua no ɔdi amia. Nananom. Ɔdi amia paa. Wobɛn na wotumi hu sɛ nneɛma ha no. Sɛ wo nua wate sɛ wadwene saa ne nneɛma ne yɛn ho nyinaa na sɛ wakɔ nom aduro awu a ne mo wobɛyɛ dɛn? Ɛɛ. Ɛgya wo ma ne. Wei deɛ ma memfa nkratoɔ yi ma wo na kɔka kyerɛ no. Saa ho. Ma ne nte aseɛ sɛ ɔnyi saa adwene no mfiri ne tirim. Na mmom ɔnyɛ adwene sɛ ɔbɛpɛ kwan papa bi a ɔbɛfa so a sɛbi ɛduru anadwo a bɛtumi ne ne yere ada na watumi afa afuro awɔ ba. Me maa wa no nsi. Sɛ wonim afotuo deɛ a. Bo. Woyɛ nipa bɔne ni. Hwɛ, ma menka asɛm nkyerɛ wo, frɔmfrɔm, ɛnte hɔ daa. Wate? Sɛ w'adwene yɛ sɛ wodeɛ nananom adom na woanya ba no bi, na ɛno nti no wode hoahoa wo ho a, dwene akyina ho. Ɔma ne Wate? sɔle kɔ. Wate? Sɔle kɔ. Nti wopa me ho. Mesɛ so wɔ wo fie o. Ɔma ne. Mesɛ so wɔ wo fie. Ɛkwan no wani. W'ani bere adeɛ. Sisa osuban na osuban nyɛ. Wate? Woka sɛ frɔmfrɔm ɛte hɔ daa. A wɔyɛ n'anim dwoo ne de hwɛ meɛ. Ɔma ne ne kɔfa kɔsesa ama ne ma no. Wura ma me nwene me ho. Aho na nsamfo bɛn no. Dada na me nwene me ho. Na sisa osuban. Na sɛ sɛ deɛ sɛ bio nkwasi asɛm bɛn na mehu no saa no. Ɔma no no akyekye bi na ɔde akɔkyɛ no. se kɔ sɛ mepɛ w'asɛm nti gye ma na fa. Na me deɛ me deɛ woamɛyɛ saa nkyerɛ me saa na anyɛ dɛn? Ha? Ah! Na ɛde asɛm koraa na mehu no akuraa ha sei saa no a. Ɛ mensesa m'adwene nnɛ ɛnsesa kyena. Ɔmpɛ kwan a ɔbɛfa so ɔno nso bɛtumi awo ba no bi. Memfa agyapadeɛ bi ankɔ baabiara. Apam bi wɔ hɔ a momiɛnhwɛ ne yie. Abusua apam bi wɔ hɔ a momiɛnhwɛ ne yie o. Apam bi wɔ hɔ a momiɛnhwɛ ne yie. Deɛ Nyame bɛyɛ bi ayɛ momiɛnhwɛ ne yie o. Apam bi wɔ hɔ a momiɛnhwɛ ne yie. Abusua apam bi wɔ hɔ a momiɛnhwɛ ne yie o. Nkɔ gyina hɔ. Gyina hɔ. Safoa, adɛn na wopɛ sɛ wo ne wo kunu yɛ adwen korɔ fɛ efie dwapadeɛ kɔgye awoɔ ma wo? Sɛdeɛ nti? Sɛdeɛ nti? Meka sɛ ɔnyɛ adwuma o. Wode fɛ sekan no to. Gyagyagyaga koraa mɛbu mfu. Ɛnyɛ koraa ma mebu mfu koraa wɔ ha. Wate deɛ meka kyerɛ wo no? Ɛwoɔ no sisi wo fie o. Na me deɛ me fie mewo. Me fie mewo mfiri Bɛrima no fie firi wo. Eti sese, sese paa na adwapadeɛ no di agudeɛ no yɛmfa nkɔ, ɛnkɔ nkɔgye. Sɛ ɔne wo kura yɛ baako deɛ ɛnyɛ adwuma, ɛnyɛ adwuma da. Wo tiri na ɛyɛ sɛ me soa bi de safo a, ka dwuma a mɛdi wo ayɛ ma onyini ti hwɛ bankye ɛtaa wɔ pampam hyɛ ɛtaa wɔ pampam. Eti meka mo wate. Kɔpɛ dunsini bi na pɛ duro firi ne hɔ na nyɛ dwuma deɛ meka kyerɛ wo no no tiri na ɛyɛ sɛ mesoa bi de safa ka dwuma di wo no meka kyerɛ wo tiri na ɛyɛ dwuma di wo Apam bi wɔ hɔ a momiɛnhwɛ ne yie. Abusua apam bi wɔ hɔ a momiɛnhwɛ ne yie o. Apam bi wɔ hɔ a momiɛnhwɛ ne yie. Deɛ Nyame bɛyɛ bi ayɛ. Oh, Safoa. Ee, wei deɛ, deɛ mte ani na adeɛ abɛbɔ me yi. Anwummerɛ yi. Abusuapanyin, bɔkɔɔ nso ɛnyɛ bɔkɔɔ saa. Ɛyɛ ayi, awoɔ yi asɛm yi. Ɛnneɛ sɛ yɛ menim sɛm. Na deɛ me kura adwu bi de Wɔ kuro yi mu yi, asew. Adwu bi. Adwu bi. Sɛ sɛn? Ne mmɔ yere adwu bi. Ɛɛ, sɛ ma se. Sɛ yɛ ɛɛ yɛkɔ kɔnfo panyin wɔ ne nsɛm a ɔkeka. Deɛ ɔkeka yɛ yi. Agya obiara se wɔn mpene, mada me ho so mete me baabi dwen ho. Gye sɛ adwu bi anhyia me abɔntene mu na wɔde agye me. Ɛɛ na wo boni na te sɛ wo a wo ba ɛna de Kyɛ sɛ kuro mu wɔma obiara tweetwee me gye sɛ nnipa mu nso na wɔhyia me a ɔyɛ me saa. Adɛn mo wɔ manso dada? Manso bia ni na sɛ abusuapanyin ɔne te sɛ me ne. Ɛna ɛyɛ me nwanwa yi. Me ne nna kɔ nnakra na afuom kwan so wɔhyia me a me se naano deɛ sekan manka m'ano antom anka wɔde gya me wɔde gyankyii me. Abusuapanyin. Ne kyerɛ sɛ akwan a wɔn se wɔn mpene na wo nso wo ba ama fa sɛ nka yɛnyɛ no nti no. Wotan no no. Meteetee o, sese kuro mi na mo ano yɛ twetwe. Adwu bi ma me ho ntɔ me o, asew. Nananom anu me bi, ɛde me nya dɛn? Ɛ, ka wakoma to yɛ. Ah, abusua panyin ti kuro yi mu, nkoa na meyɛ bɔne. Ɛ, ɛya, nanso sɛ ka wakoma to yɛ na sɛbi o tafrakyɛ, adwu bi ntumi mmɛyɛ ɔbaa kokonyini ntena m'abusua mu. Esiane sɛ kuro bi wɔ a, yɛ a na kuro bi toa so. Ɛna sɛbio tafrakyɛ ɛɛ wonwoeɛ a na ɛno nkyerɛ sɛ wonka nipa ho. Enti no, me ara mɛtutu anan akɔ ɛne wɔn akɔkasa na ma mene hu ne bɔberɛ. Ne firi hɔ kɔ no, mayɛ komm de m'ani adi me kasaa no akyi ahwɛ sɛ bɛtumi aso aba bi a. Asɛm a ebi bi ma mi nsɛ nipa mi na mi nka nipa wɔ kuro yi mu oo ɔso ɔkɔtɔ kraman na ɔde n'ato fa yɛ awo. Ah! Kraman na ɔde bɛtwa wo mpoa. Mpoa. Aso ka bi ma mi oo ɛnu eti na mi na mi se mba bɛka akyerɛ wo. N'agya wo ne no akasa ama me. Nananom hu me mmɔbɔ na me nko ara na te kuro yi mu me nkoyɛ. Me nko ara me ne bonini wɔ kuro yi mu. Nananom hu me mmɔbɔ na sɛ deɛ mayɛ mmɔbɔ. Mayɛ mmɔbɔ wɔ awoɔ yi mu. Twedeɛmpɔn. Gyae su. Gyae su. Na me deɛ menim sɛ nnipa redom fe sɛ deɛn a ɛdaa sɛ boɔ a nananom bɛkyɛ obi. Ɛyɛ dɛn a wo nso wobɛnya ba ato wo nan so. Nananom akyɛ. Ɛnyɛ hwee. Nananom akyɛ. Otwedeɛmpɔn, ɔnkyɛne bɔhyɛ ho. Adeɛ a ɛyɛ nnipa so mfeɛ apem no, ɛyɛ Otwedeɛmpɔn ani so da koro. Enti kɔ akoma to wo yam, na menim sɛ wo nso wobɛsere. Menim sɛ wo nisuo yi ɛbɛdane wo sedeɛ da bi a ɛnkyɛ. Enti kɔ akoma to wo yam, na me ara mɛkɔ hɔ na me ne no akɔkasa. Wate? Mesrɛ wo, mma ne haw. Mɛtu anammɔn ntɛmntɛmntɛm. Yɛne sɛ mamena fɛ deɛ meda me tete kuro yi mu yɛtwetwe me dodo. Me nkoa me ni bɔnini na ada yi. Nana no mo hu me mmɔbɔ wate. Afei dɛ mayɛ mmɔbɔ. Kafra. Nanom bɛhyɛ wɔ animuonyam wate. Na awerɛhyɛ mu. Ɛyɛ yie. Wai. Wodeɛ wodeɛ kɔ fie. Na yɛ a ka kyerɛ wɔ sɛɛ sɛ woma me nhu no. Wai. Ate aso. Ɛne ɛna masrɛ. Yo. Oh, nananom ka ho wai. Kyɛ wate. Ɛne mekɔ. Ah, na deɛ na asafo ayi na wo ne mu nso bɛrima gyigyiri gyigyiri wɔntumi nkasa nkyerɛ ne yere kɔɔ gyigyiri no ano so wɔba sɛ gengengengenge Papa, ma memfa mpɛsɛ mu. Dada, tena ase, tena ase, wɔne ma, tena ase. Ɛne wɔ nkɔmmɔ paa. Papa, wo ne mu wɔ nkɔmmɔ ne ɛtete adedaada wo nkɛ. Afei woyɛ sɛ wosɔre ana abɛm tirim. Amɔnema. Adɛn nti na maka kyerɛ wo sɛ fa wo ho twitwi agyeman na sika wɔ fie, agudeɛ wɔ fie na yɛnya bi. Woyɛ w'aso dendenden. Ha? Wo papa sɛ mewɔ bi a, kanyɛ asetena mu ni o. Ha? Adɛn nti na wompɛ sɛ wobɛkɔ ama me so mayɛ yie? Woyɛ yie a me mayɛ yie. Ha? Na maka asɛm akyerɛ wo dadaada. Womfɛ ni ma. Ɔwɔ ɔbaa foforɔ wɔ na ɛno nti. Wonyɛ ɔbaa. Ha? Ɛberɛ a mesi so a meyɛ aberanteɛ no, wo maame, kwan a wo maame faa so nyaa me koraa no, mante aseɛ. Ɛmaa mo wɔ tumi. Mowɔ tumi a yɛma mode ma mmarima yɛ mmerɛ. Adɛn na ɛma mowɔ tumi de gye adeɛ firi mmarima hɔ na wo wompɛ sɛ wode wodeɛ no bɛyɛ adwuma? Amɔne ma wogyegye me wogyegye me wobɛyɛ saa na obi twam ɛdan akyi a wɔbɔ me dimbɔne wɔse kɔkɔakye no no waka ne ho ha deɛ woyɛ no hwɛ nie Hwɛ no yie na deɛ meka kyerɛ no fa yɛ adwuma. Anyɛ saa a, me ne wo mmienu fie ha, yɛnsene ha. Asɛm bɛn na wɔka? Sɔre kɔkɔ yɛ aduane ma me. Abusua, wodeɛ wadaroma yɛbɛbisa bi. Nkum sɛ mpa. Mekyerɛ wɔ amammerɛ a. Woba kura nim amammerɛ kyɛ o. Ah, wɔbusua panyin wɔ fa nimpɔn ma ba. Ebusua ebi kura ne obi na ɛpam me na mo makonya. Ebusua no mu nsuo. Kɔ ɛyɛ. Ansa na obisa kwan so. Ɛnna mesrɛ wo ma mabusua nsuo ma me wae. Ɛyɛ ɛyɛ. Wei deɛ wei deɛ bɛpa akyɛ. Ɛnyɛ hwee wei deɛ sɛ Yɛsua ae nti ae. Yo, wei deɛ menko me sɛm pa. Ɛɛ, asɛm bi abɛtɔ m'anim a, manhwɛ na yɛamfa anhyɛ baabi a ɛhyɛ no a, woanhwɛ a na afiri atɔ. Ɛne sɛn? Woa wo nua kumaa wɔ sɛn? Ɔne ne yere Safoa de asɛm bi abɛto m'anim sɛ nneɛma bi rekɔ so a a wo ne wo yere mo de yɛ no a, ɛnyɛ. Na deɛ ɛyɛɛ me ya kakra ne sɛ, yɛsi adwo bi, wo se wo bɛtɔ kraman na wato ne din wo deɛ. Hmm. Ne kyerɛ sɛ ɛhɔ deɛ, mo yɛ apaa mu, nanso nyɛ aburo nko dɔkono nko. Nti saa na ɛbaeɛ deɛ a, nam sɛ neɛ meba na mabɛtie mu na mahunu deɛ ɛteɛ. Busua neɛ, ma wakɔ aba. Obi pia wo. Yo, asɛ omitumi kasa. Oh, adɛn? Ɛɛ, Safo a, me deɛ, ne nsɛm a wɔreka no, me ne no nyɛ adwene. Kyerɛ sɛ, Asew, sɛ Safo aka sɛ yɛmfa efie agudeɛ nkɔ kɔgye nnipa deɛ a, sɛnyɛ ne kwan so no no. Na yɛhwɛ nso a, Awodeɛ ne agudeɛ sɛn sɛ. Ne se dɛn na safo a pɛ sɛ yɛde agudeɛ kɔ kɔgye ba? Ɛno deɛ sɛ deɛ ɛba ne sɛ ɛntwa yie. Sɛ safo a pɛ sɛ awoɔ bɛ mu ma no deɛ a, ɛne adɛn na wɔnkɔ ne fie nkɔfa ne fie agyapadeɛ ɛmfa nkɔgye ba? Ee, asɛ o. Wɔmfa nkɔ nkɔgye ba. Ɛnna adunsifoɔ na abuo yi. Safo akɔ na ɔkɔpɛ bi a, aduro no ɔyɛ aduro a, ɔbɛwo. Na awoɔ yi deɛ, me mehunu ne sɛ ɛmfiri me kunu no mo fie. Kyerɛ sɛ nka me menwo. Nka menwo. Nti wei deɛ asɛ wadaworoma no deɛ, ɛnyɛ adwuma. Ɛnyɛ adwuma da. Ɛwom saa sɛ me deɛ, mebɛso ogya na mehwɛ nkwan mu. Nanso sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛfa afadeɛ baako yi deɛ, kyɛ sɛ yɛyɛ baako. Te ase wadaworoma no deɛ, na deɛ sɛ ɛbɛyɛ adwuma. Abusua, nokwasɛm paa ne sɛ, nkrato yi, ma memfa ma wo ankasa. Na wokɔ a, wode ama ɔsɛ ne ne yere sɛ awoɔ ɛnyɛ akwadwosɛm, ɛnyɛ akwadworɔ sɛ wote hɔ na wama wo tirim ayɛ wo dɛdɛɛdɛ na wonkeka wo ho. Ɔkeka ne ho a, obɛnya ba no bi o. Hwɛ asɛm a kɔmfoe ɔɔka yi, nokorɛ wɔ mu ɛne sɛn? Nokorɛ biara nnim fi sɛ sɛ nokorɛ wɔ mu a, anka mema anya bi. Enti nokorɛ nim. Nti ɔmmɔ ne ho so na ɔmmɔ mmɔden ara mpɛ aduro nyɔ. Ɔpɛ aduro nyɔ. Hwɛ, aso mentwa me wura no o. Me koraa mewɔ baako yi, makɔdi nsu no akɔgye aduro a mahyɛ ase a meyɛ. Adɛn na ɔno deɛ ɔnkɔpɛ bie na ɔnyɛ, ebi bɛba. Nti wo so wokɔpɛ bie. Yo, edi nka no ti ne yi a, na kyerɛ sɛ wo nua wɔ sɛe, ɔnkɔpɛ akakaduro ne wisa bi ɛne a ɔmfa ntuatua. Pɛplɛ nyinaa nka ho, pɛplɛ nka ho, na ɔmfa ɔmfa ntuatua, ɔtua na ɔsa, ɔtua na ɔsa, ɔbɛwɔ. Hmm. Yo, me deɛ, ɛɛ deɛ nti maa me baeɛ ne sɛ, abusua yɛ nɔɔso ɛne akyerɛ so. Sɛbe Ɛɛ, woyi baako nso a, ebu. Woka bɔ mu a, emu aboa ayi dua praeɛ, ne mmerane no no. Ɛno nti no, adɛn na mo mmienu nyinaa yɛnyɛ baako? Wo nua yi, wo ne no, mmarima mmienu pɛ, woaka no ahyɛ wo yam, nea ɛrekɔ soɔ, nea ɛreba, woakyerɛkyerɛ no. Ɔno nso asua, wo nso asua bi afiri ne hɔ. Ama mo yerenom akasa akyerɛ no na mo yerenom mmienu ayɛ baako a, Sɛ Tafrakyɛ adwo bi kasa no, wɔse wabɛka abusua no ho, nanso ɛyɛ nokorɛ. Nanso duru baabi a, ɛwɔ bi na adue bi. Kuro bi wɔ wo, nanso yɛ na kuro bi toa so. Ɛno ti ka kyerɛ adwo bi wɔnto no bo, na ɔsɛ nso yere nto no bo, na mo mmienu ɛma mo asomdwie na momfa nwene abusua yi ho na ntu mpɔn. Abusua, ɛno na na meka no o, fi sɛ ɔsɛ yele yi, asɛ ɔkyerɛ so. Ɛno yɛ me masɛm. Sɛ me nso, nea kɔmfoɔ yi kaeɛ yi, mɛtu ho anammɔn, deɛ ɛhyɛ ntoma mu no, mɛhwɛ. Adeɛ bi wɔ hɔ a ɛyɛ yie, adeɛ bi wɔ hɔ a ɛnyɛ yie. Ɛno ti no, deɛ ɛhia me ne nkabɔ mu, deɛ ɛhia me ne baako yɔ. Obi ankasa nkyerɛ ne yere. Na abusua yi, yɛnnɔɔso ɛne yɛakyere so. Benewa. Maame. Ah, na adeɛ a mese fa si so na dadaada yi woda so gyina hɔ sei. Agya no aso. Bra, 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 bra. Nkɔmmɔ wɔ di. Benewa. Maame. Benewa. Maame. Benewa. Maame. Mafrɛ wo sɛ. Yɛnsa. Na kyerɛ sɛ asɛm a mebɛka no ho hia me paa. Benewa adɛn? Adɛn? Adɛn mayɛ dɛn? Nti wonim deɛ woayɛ? Wonim deɛ woayɛ a mebɛka ho ho. Hɛ, meka kyerɛ wo, Agyeman no a wo ne no nam kurom ha, wo ne no tu anamo a wo ne no rekɔ a wo ne no reba, wo ne no rekɔ a wo ne no reba no, Agyeman no, meka kyerɛ wo sɛ gyae n'akyiridie. Gyae n'akyiridie koraa, gyae Agyeman no akyiridie. Woate? Ɛnte sɛ sɛdeɛ wo papa ani asi abere no wɔ me soɔ no, seesei afuo mu o, meda o, wɔse me na mentete wo yie. Nanso so asɛm yi meka, wo na w'asoɔden na wontie. Woate? Wopɛ obi ne no atwe mpena a, obi a ɔno ɔno ne papa ne wo papa atwe manso ɛna wokɔfa no. Eti kurom ha kakraka yi nyinaa. Eti woahu bɛrima bi asa agyeman no. Twe wo ho firi agyeman no ho. Twe wo ho firi agyeman no ho. Meka kyerɛ wo ama woate. Maame wo a ɔyɛ ɔbaatan a wobɛka bi ama me no wogyina paapa akyi. Me menka bi ma wo saa. Na sɛ meka bi ma wo a, me ne wo mmienu yɛbɛfa he? Wo papa pame yɛ yɛbɛfa he? Woate? Agyeman wo koraa ɔyɛ bɛrima bɛn? Agyeman yi a wayɛ bɔgɔbɔgɔbɔgɔbɔgɔ so wɔ bɛn? Wo ne no da hɔ koraa yi sɛ wo na wowɔ ɔbaa anaasɛ Agyeman no na ɔwɔ ɔbaa? Maame nka saa. Ah? Wei yɛ bɛrima a wodi n'akyi yi? Me deɛ meka kyerɛ wo, nyɛ ma papa nhunahuna me wɔ fie ha saa. Ɛyɛ ne tirinwi kuhaa nyɛ n'ano kuhaa bia mmɛhunahuna me saa. Adɛn? Maka kyerɛ wo, twe wo ho firi Agyeman no ho. Mempɛ kasa, mempɛ hunahuna biara wɔ fie ha. Twe wo ho firi Agyeman no ho ma me ho ntɔ me. Na ɛsei deɛ me ho kyere me wɔ fie ha. Sɛ woannya Agyeman akyiri die, me ho kyere me papapapapa wɔ fie ha. Haa, me deɛ maka kyerɛ wo. Na ɛsei mpaninfoɔ se deɛ ɔde ne kraman no, wɔn na ɛyi n'anum dompe. Woate? Yɛn ara na yɛbɛka. Enti yɛka a tie na twe wo ho firi ne ho. Wei nso ɔyɛ bɛrima bɛn? Sɔre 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 kɔfa dua de si so nam deɛ me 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 menya kwan. Hyɛ woka no ɔdaadaa ne ti. Bɛ mo mo se ne nkwadaa deɛ etu kofo a mo nti. Yoo. Yɛ ntie. Ɛkwan no yɛ bɛ. Enti ma ho nya ha why? Ma ho nya ha. Apam bi wɔ hɔ a momiɛrɛ ni ye. Abusua apam bi wɔ hɔ a momiɛrɛ ni ye o. Apam bi wɔ hɔ a momiɛrɛ ni ye. Deɛ Nyame bɛyɛ bi ayɛ momiɛrɛ ni ye o. Apam bi wɔ hɔ a momiɛrɛ ni ye. Abusua apam bi wɔ hɔ a momiɛrɛ ni ye o. Apam bi wɔ. Me dɔfo, ma memmisa wo sɛ, woate ne wɔ tete abakɔsɛm mu da sɛ, kane no, na abusua bi tumi de wɔn agyapadeɛ te sɛ sika kɔkɔɔ kɔ kɔgye yafundeɛ a ɛyɛ awoɔ anaasɛ tumi? Wɔde awoɔ bɛgye sika. Wɔsem sɛ menka nkyerɛ mo sɛ sika kɔkɔɔ no a mobɛyɛ agyinaeɛ no, ayɛ sɛ sika kɔkɔɔ no mosan de ba ansa na awoɔ no a mohwehwɛ no nsa de aka. Ɛba saa a, ɛde nyadie pii na ɛbrɛ abusua no. Ɛno na yɛfrɛ no abusua apam. Mehuu no prɛko pɛ sɛ kɔmfoɔ no ɔmee. Sɛ yɛdi ne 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 nsɛm keka yi akyi ne yɛtam yɛn agyapadeɛ de kɔma no na sɛ awoɔ yi amma a, wɔfa. Ɛbɛyɛ dɛn na ɛma? Abusua apam yɛ dwumadie sononko koraa a yɛahyehyɛ de rebrɛ wo wɔ Kumawo TV. Ɛfiti Adwoada kɔsi ne Fiada biara awia nnɔnmienu wɔ Kumawood TV so. Apam nsunsuansoɔ a ɛdi akyire no yɛ hu pa ara. Efie agudeɛ, memfoa so na yɛmfa nkɔ nkɔgye awoɔ. Na agudeɛ no ne nnipa. Ɛne sɛ. Yɛmfa agudeɛ nkɔ nkɔgye nnipa. Ɔsɛ me brɛ. Adi. Oi. Honey, and about surprise o. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules ɛno ho dwa na ɛnɛ mekɔdi brɛ o. Wohu sɛ daa wo complain wo sisi ne kooko a ɛɛpɛ agye waka dɛ. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules ɛno ho dwa kɛse paa na ɛnɛ mekɔdi brɛ o. Wonim ɛyɛ ma mmaa ne mmarima. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules ɛyɛ kooko ne sisi yareɛ duro kɛse paa. Adusa Herbal Mixture. Ɛne Adusa Herbal Capsules. Mesrɛ wo tena ase na me nsɛve. Adusa Herbal Mixture ɛne Adusa Herbal Capsules ɛma mmarima gyina brane na ɛyɛ mmaa yie. Ah! Na Adusa yi a wasesa no mebira ma ɔmo yɛ. Sweetie, mede kɔma me maame Adwo Amoah. Hey! Wadanseɛ nie ayɛ adwuma. It's a living testimony. Kɔ na kɔgye wo deɛ. Wo kaki yɛ yada. Ɛnu sɛ obiara tumi nom bi. Agye sɛ apemfoɔ, wɔn a wɔma nkwadaa nofoɔ, ɛne deɛ ɔnya mfeɛ 12. FDA ahwehwɛ saa adwadeɛ nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Medɔfo, ma me mu sa wo sɛ, woate ne wɔ tete abakɔsɛm mu da sɛ. Abusuafoɔ, yɛsan mo ha bio. Onyankopɔn de yɛn nkwa akyɛ yɛn ɛnɛ nso. Mesan ne mo ahyia bio. Abusua apam, apam bi ehu. Abusua apam ehu paa. Sese sɛdeɛ apam yi si kɔ yi, ebi wɔ wo fie, ebi wɔ me fie. Ebetumi aba sɛ yɛn nananom agyegyegye nneɛma bi ne adeade amammerɛ bi akɔ so a, me ne mmienu koraa ne yɛn nwoo yɛn. Enti yɛgu so a yɛwie sini yi ara, menim sɛ ɛrekaakaa wo nsam, ɛrekaakaa wo nsam. Na aba a ɛwɔ mu ne sɛ, yɛhu ne saa a, ɛdeɛn ne yɛbɛyɔ? Nnawɔtwe a ɛtwaa mu no, yɛka kyerɛɛ wo sɛ, yɛyi da Dwoada ne Benada biara a, Ɛbenada yɛtena ase, Wukuada yɛgye yɛn ahome, Yɛwada ne Fiada ne yɛyi, na ne Fiada nso so yɛtena ase. Enti nnɛ akɔ akɔyɛ Benada yi a yɛde abusua apam dwumadie yi asisi soɔ yi, na ɛwɔ sɛ wo Maame Adusa metena ase. Edin na mabɔ akyerɛ wo no, me din de Maame Adusa Sarkodie. Ɛnnɛ, wɔbɔ adeɛ adaworoma ma badwafoɔ a me ne wɔn tena ase taa di dwuma yi, wɔn atena ase a, Sini a yɛyi akyerɛ wo yi, yɛreba abɛdɔ mu asukɔ. Adeɛ no ayɛ dɛ o, ayɛ dɛ papapapapa. Na mekaa sɛ, wonya hunu sɛ yɛreyi pɛ, sɛ baabi a wowɔ koraa no TV nni hɔ a, na woafa wo phone na akɔ Facebook, ɛda mu live na wo nso woahwɛ bi. Sɛ wohwɛ wo screen no anim a, number no a yɛde bɛto hɔ no, ɛyɛ WhatsApp number. Mpakyɛw ɛntɛste message mfa so. Yɛ audio ɛfafa so. Yɛgu so rekyerɛkyerɛ mu ne sini sɛ wosi hwɛɛ no no, wohu no sɛn? Afotuo bɛn na ade ma mu nnipa bi? Obi adeyɔ bi yɛ wo fɛ anaa worefa mu aba a wode bɛkyerɛ obi anaa? Yɛde number no to so pɛ na kyerɛ sɛ woafa na woayɛ audio. Maame Adusa ne n'abadwafoɔ yɛma mo aha. N'ahemaa nso yɛma mo aha. Papa Ahyɛ yɛma mo aha. M'asɛm ne sɛ wei ne wei ne wei na woayɛ no kama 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 nti mesrɛ mo, mo a ɛyɛ a na asɛ mode message fa so no ee wadaworoma. Yɛ a na moato mo bo kakra, monyɛ audio no kama kama na momfa mmrɛ yɛn. Ɛnnɛ wɔbɔ adeɛ adaworoma, yɛatena ase yi na yɛde aseda piesie rema Adusa Herbalfoɔ. Adusafoɔ adaworoma na ɛnnɛ wɔn akɔ akɔfa nnuro mmienu de aba dwa soɔ, ɛna ɛnnɛ wɔn asan de mmienu asan abɛpie so ama no ayɛ nnan. Deɛ ɛdi nkan nie, aduro no ho te na ɛfɛ. Yɛfrɛ no Adusa Herbal Mixture. Nsisi yadeɛ ne kooko aduro kɛseɛ paa wo a wo ntini mu twetwe woɔ, wo ekuro wɔ nipadua mu tutu woɔ no, wo de Adusa Herbal Mixture ne ne capsules yɛ w'aduro a, ei, ei, biribi ayɛ dinn. Ɛno akyi no, wɔasan de Adusa Herbal Malaheb, Malaheb no nso n'adaka no sɛn na ɛteɛ, ntontom sogya ɔda ho. Ɛno yɛ malaria aduro a no nom bi ɛboa woɔ, ɛna ne cream anaasɛ ne ointment ɛno nso yɛde twitwi a, sasaboro ne kooko foɔ mu nnuro, ɛno no wode wasawasa wo sisi ne adeɛ a na wayɛ free. Woba Kumasi a, wɔn clinic kɛseɛ mu no ɛwɔ Suame Magazine Mercure, Gold filling station dan no mu. Ɛno akyi no, baabi yɛtɔn aduro biara wɔ Ghana ha, titiri ne herbal shop, wobɛnya abisa nnuro no bi na watɔ. Momma me mma m'abadwafoɔ akɔ aba na afei yɛnkasa. Na N'ahemaa wɔ ha. Yɛn Nana Hemaa a yɛtaa ne no di dwuma yi, wɔno, wɔyɛ ɔhemaa wɔ Nsuta Anansu. Wɔsan yɛ deaconess wɔ The Church of Pentecost. Obi wɔ hɔ a yɛyɛ dwumadie bi sei a, wɔhunu sɛ yɛ abosonsɛm. Daabi o. Yɛdɔ asukɔ na yɛahwɛ sɛdeɛ abrabɔ no si teɛ. Enti ɔhemaa yɛ deaconess wɔ The Church of Pentecost. Wɔsom wɔ Soame, Tetelestai. Ne din de Nana Amoanim Asɛe yɛ ɔtɔ so mmienu. Nana, Akwaaba. Yɛburu me nana. Na ho te sɛn? Yesu adom, me ho yɛ. Yaakɔ nso. Meda ase. So papa afiri mu. Ɛɛ makora. Oh. Gya mfɛtwom. Kafra. Ɔgya yɛ hɔ yayaaya. Kafra. Mampɔn de hyeɛ. Oh. Kontonkyi. Na me nsɛm den wayɛ. Efiada yi aa. Edi na ɔtwe da. Mini na ɔtwe da ɛmono. Na kafra yɛba bɛgya mo. Mani. Wayɛ. Na makoma wɔ program nti na na waba no. Waba. Oh. Na me nsɛm den. Saa nso ɛna yɛwɔ yɛ regular host. Me nua bɛyɛ na mbɛn n'akyi wɔn wɔ mu kura so oyi sini. Owura Steve Ɔbe Mens ahyɛ paa na yɛtaa frɛ no wɔ sini no mu, sini dwumadie mu. Ahyɛ akɔ aba. Ɔbɔ adeɛ asaa de akyɛ yɛn. Ɛnɛ yɛasan atena ase. Awerɛhoɔ kakra na ɛwɔ mu. Awerɛhoɔ wɔ mu ahu. N'ahemmaa. Oh, Awurade nhyɛ no den. Na na yɛba bɛgya wo sɛ na wɔtwe da no yɛ fiada. Ɛbɛn na wɔtwe. Yɛbɛn na wɔtwe yɛba bɛgya wo kafra. Ah, yɛba bɛgya wo hema. Oh, na me nhyɛ wo den wate. Afei wo ma yɛnkɔ so ɛ. Ɛnɛ yɛhwɛ sini. Fiti na ano nyinaa yɛahwɛ. Ɛno a yɛhwɛ yi, na na yɛbɛhwɛ ase afiri nnora deɛ no so ne abobɔ so na yɛde aba. Papa wo na mehyɛ ase afiri hɔ, ɛnɛ deɛ woa. Ɛno adeɛ no a yɛhwɛeɛ na yɛde bɛka nnɛ deɛ ho na yɛayɛ no, mepɛ sɛ yɛka mu asɛm kakraa bi. Ɔsɛe yere kɔ adwu bi. Ɔsɛe yere no, wɔyɛ ɛɛ ne mo ne mo nua. Wɔkɔ ne adwu bi hɔ. Safo akɔ adwu bi hɔ kɔka kyerɛ sɛ wɔsrɛ no. Wɔn deɛ wɔnya ba no baako, adwu bi anya biako no, wɔn deɛ wɔnya nyaa bi. Nti ka wɔmpere mmiɛnfa abusua agudeɛ no nkɔ. Ne yɛn nkɔsesa no agya. Sɛ wɔnyɛ bi koraa na wɔnya baako koraa sɛ ɔno nso anya yi a, ne ho bɛtɔ no. Deɛ epie mu baeɛ na ɛnyɛ dɛ. Dwuma a dwo bi de di no no, deɛ mepɛ sɛ mebisa ne sɛ, nka akorafoɔ mmienu kɔ awareɛ na baako ɛdi boa wo na wo nua nso ɔkaa ho no anni ammoa wo na ɔba wo hɔ sɛ bɛ pɛ kwan bi so na ɔno nso so nya ne so ne ne deɛ a, saa na ɛkɔ no anaa? Ah, nokorɛ Nyankopɔn nim ni, me ara no, afei na mebisa me ho sɛ, ah, Adɛn na ɔne no wɔ asɛm dada anaa? Nea dwubi kwan a ɔde Safo afa so no, hmm. ne mu ɔya. Hmm. Sɛ Safo aso yɛ nipa bi a, na ɔno deɛ sɛnea ɔsi hu sɛ yɛayɛ akorafoɔ no, yɛayɛ nnuafoɔ awie, nti nka ɔba abɛsrɛ. Na ɛfiri sɛ ɔkɔɛ no, n'asɛm a ɔbɛ ɔkɔka kyerɛ no ne sɛ, deɛ mekae paa nie ɔbaa paa asɛm yi sii yɛ no mente wo nka mm. ne kyerɛ sɛ kane no na ɔmo dwene bom mm. ɔmo yɛ biribi bom ɔmo nte bɔne nanso kwan a asafo a afa so a ɔde ahobrɛasɛ bɛbisa adwo bi no mm. obi nim deɛ ba ne tiri mu obi nim deɛ ba ne tiri mu a ɔtete maa no kyerɛ sɛ ɔkeka fo ɛde Ɔkae ara kaa sɛ ɛnyɛ ɔno na kyerɛ sɛ awɔ na ɛma no mfiri bɛrima no mhm. na mmom ɛfiri ɔno ɔbaa no ɔno wɔnya bi nti ɔnkɔ nkɔpɛ aduro nyɛ hmm. kyerɛ sɛ ɔde awɔ no twa no mpoa ne sa hmm. a ne mu ɔya kyerɛ sɛ nsɛm a na ɔkeka no ne nhyɛ nkuran ɔpamo no ebi nso wɔ yɛ fie mu yɛne ebinom te hɔ na sɛ awɔ mma no yɛ yɛnya bi a baako pɛ so nwa wuo na baako tim tɔ a Mobɛyɛ no dɛn? N'ahemaa, ɛberɛ a Safoa baa Adwubi hɔ wieeɛ no, Adwubi kunu agya ne mo bɛtoo sɛ ne yere Adwubi ahonhono. Ɛna ɔsɛ Adwubi w'ahonhono bɛpae. Adɛn? Na me bo fu afuo. Nyɛ Safoa nsɛmfo a sɛbe mpanyin mo anim a abɛkeka akyerɛ me sɛ me me menkɔfa afie agudeɛ deɛ deɛ ɛhɔ ara na ne mo nso so tuu hwii ɔkɔɔ ne nua ɔsɛe hɔ. Na nsɛm a epiepie mu baeɛ no keka n'adwene kyerɛ no tantaantan sɛ saa na wobɛyɛ a Me abusua no yɛapae. Nana yɛapae no aseɛ ne sɛn? Yɛapae ne sɛ wɔne no ato nkwanta a wɔne no nyɛ nua koraa bio. Ɔyi ne ho afiri abusua no mu. Ɔyi ne ho kyerɛ sɛ nyɛ ne nua no no. Obi ka sɛ ne to nkwanta a yɛapae na yɛapae a na kyerɛ sɛ ɔmfa ne fa hmm. na ɔno nso so ɛmfa ne fa. Nso nni hɔ ama. Wama. Yɛfiri kuro mu adeɛ na kyerɛ sɛ maame adusa hmm. wɔ bɛrima a ɛsɛ sɛ adeɛ na nyankopɔn de ahyɛ wo ha. Gyemere honhom. Ɛsɛ sɛ biribiara wonya ahokyerɛ. Hmm. Ne mmɔ suban a wɔyi no adi wɔ sini mu no nokwasɛm ni ɛntwa yi. Wobaeɛ a wo yere ahonhono no wei deɛ Wanya adagye atumi abisa no sɛ, Na ɛdeɛn na wahonhon sei? Enti nka ɔbaa no asɛm na ɔka kyerɛ wɔn, Wo nua no ɔsɛe o, ɛna ɔsɛe nso yere. Enti wo nua yere yɛ wo yere. So nti ne nka nsɛ sɛ ne mu no sɛ ɔtutu mmirika de abufuo kwan a wɔkɔ no, na ɔde abufuo paa. Wɔka kyerɛɛ no sɛ, Wɔ ɔkwadwofoɔ. Na ɛduru anadwo a, mmarima awarefoɔ ayi wɔn adwuma sɛ mmarima no wada. Na wada no, wo deɛ wopɛ awoɔ. Ɛnokwasɛm ni, kwan a wɔde ɔsɛe ne ne yere fa soɔ na ahomete. Ahomete paa kyerɛ sɛ awoɔ no ara na wɔde twa no mpoa sɛ sɛbesɛbe ɛnyɛ sikagudeɛ no na ɛsɛ wɔde kɔpɛ. Na mmom no, ɛsɛ sɛ ne nua a ɔsɛe no bɔ no mmɔden. Na de anadwo nko ara na ɛso deɛ. Na sɛ abusua panyin nso so ne yere gyaa no asɛm yi aho. Asɛm yi aho. Ne na maame adusan nko ara na dabi yɛsɔre ɛkyɛ yɛ akwadwo. Mhm. Nti ɔsɛe sɛbesɛbe so wankɔ anadwo asɛ bi ɔkɔ awia mm. anaasɛ ɔkɔ ahomakye. Pitogum hwiegum. Ne nyinaa kɔ kwansɛn kurom. Nti asɛm na ɔka kyerɛ no sɛ ɔyɛ akwadworɔ. Wɔyɛ kwadwofoɔ. Nti no ɔnsɔre anadwo na ɔmmɔ ne ho mmɔden na ɔnya yafunnie no. Asɛm no ɛntwa yie. Ɛntwa yie. Ɛntwa yie koraa bɛrima. Ne wo nua bɛrima. Na ɔno deɛ onim no deɛ adeɛ a ɔyɛ no deɛ ano. Ebi ebi a na wie yɛ no yɛnim deɛ. Yɛnim deɛ. Yɛnim yɛnim. Yɛnim. Na abaa yɛ anka wo yere bɔ amaneɛ no koraa no deɛ sɛ ɔto wo bo ase kakra na wode abufuo kɔkeka nsɛm yayayayayayaya ɛkyerɛ ɛbɛ wie korɔ sɛ akakaduro ntia suwisa aya wo sɛbie no na wotua wotua bi ɛbɛma wɔn ho ayɛ den sɛ bi ara wɔkyerɛ ne kwan ɔno ɔfa so a ɔfa so na baakoro yɛ baakoro nyɛ ba yɛdi nya yɛ baakoro nyɛ ba ɛnna na nka yɛ kaa yɛ yi agyemaaba yɛ ɛni gyina na nka wei di so na nana prɛmpɛ di so na wɔn ahoa di so na bi abɛɛ na yɛ ne ne ehu sɛ na baakoro yi Na adwuma koro yi ara na wode resere obi sɛ me deɛ manya bi, na wode esiane sɛ wommɔ wo ho mmɔden nti, pagya wo ho na anadwo sɔre na wobɛnya aba no bi. Yo, abusuafoɔ na yɛda ase, yɛbɛtoa so. Number no na yɛde ato screen no anim no, ɛyɛ 0202 668462, 0202 668462, ɛyɛ 0202 6684 64 0202 6684 64 Mesrɛ wo, hyɛ no nso ma yɛn. Ɛno ara na ɛda screen no anim no. Sɛ wopɛ sɛ wode w'adwenkyerɛ ba a, audio na abɛkɔ WhatsApp na woayɛ na wode aba. Wobɔ wo din ne baabi a wofiri na yɛabɔ no fɛfɛfɛfɛfɛ. Mesrɛ wo, ne sɛ ɛyɛ audio, hyɛ no nso. Ɛyɛ ntwerɛ, ɛyɛ audio na yɛmoma kama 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 kama. Mepakyɛ wo o, ɛhye. Yɛmmra nnɛ deɛ yi so. Ɛkwa yɛ adwu bi de safo a ɛfa so. Waba wo hɔ abɛka akyerɛ wo sɛ boa no. Na nka yɛne yɛn kununom nkasa na wɔmpene so nyɛfa agudeɛ yi nkɔ nkɔpɛ yɛfundeɛ mmra abusua no abusua yi no. Wo se wonte aseɛ. Ɛfiri hɔ no, boo abɛtena ne baabi. Afei wohyia no afukwaa so a, na wode taataa no kɔpem sɛ woka kyerɛ no sɛ wokɔ akɔtɔ kraman na wato kraman no din sɛ fa yɛ awoɔ na ɛwo aba. Ɛɛ ɛni enyan ɔbɛ di sɛn emu ɔya papa emu ɔya tí a sɛ meko nim sɛ emu ɔya efiri sɛ ohun ne ho sɛ sɛ ɔwɔ timi bi ta n'akyiri. Ɔwɔ adeɛ bi wɔ ne mu. Ɔwɔ ani bi. Ebi koraa buroni bɛka sɛ ɔwɔ four eyes. Me koraa na dwubi no meyɛ adwene bɔne ama no. Mhm. Agyemanyi a wo deɛ kasa. Yo. Enti mehu ne sɛ ayɛ ko ayɛ no. Saa abaayɛ yi a ne ba agyeman kɔpɛɛ ne hmm. ɔkɔtɛ ne fam kwan so saa. Me mete nka sɛ ewudisɛm wɔ ne tirim. Wei wo ne ne te Kumasi fie na ɔwɔ adeɛ ne wo ne bia. Bene wa, bene wa, mhm, mhm. na n'ase no. Mɛ nka sɛ n'ase mpo. Na ɔnyɛ n'ase mpo. Wɔn wɔnyɛ n'ase ɔkɔtɛ ne fam kuam ɛtete abayɛ yi ama abayɛ yi di sum bɛsɛ. Sika gyina ne so. Saa no ɔno nso meka no sɛ ne kora ɛyɛ ɔsɛ yere safo a ɔmpɛ ne ho asɛm ɔhwɛ no koraa ne nkasa yi mu ne adeade ɔyɛ obi ɔdwo paa ne sɛ yɛtetee no ɔkra fie na ɔde ba awadeɛ hwɛ sɛ ɔbɛbɔ amaneɛ ne sɛ ɔne ne nya adwene a ɛno ara sɛ ebi a o me kora wei deɛ me ne wa wo deɛ waka mate mɛdwene ho mm. wei deɛ wapam no atete no ma ne deɛ awerɛhoɔ kɔ ɔkɔ ne ofam akɔpɛ bankye bi aba abɛbɛyɛ ntɔhuro bi adi a wasa atwe sekan ɛtaata ne hmm. kwan hmm. ne nso ohun sɛ ɔwɔ biribi taa n'akyi nipa sɛ yi wo ne ne te kumase fie a wawu hmm. wei yɛ sɛbisɛbisɛbi wei yɛ fie wura ne sɛ ɔsɛ wo ne ne bɛtena a wawu wokɔware ne ba a saa na mma no binom teɛ so ɔwɔ adeɛ kakra na obi nni bi a onim sɛ wiase no ɛno ara ne ɔno ara nti ɛba saa na emu ɛya ɛyɛ awerɛho ɛfiri sɛ mehunu adwene a aba ne tirim a wasɔ ne dua so a kyerɛ sɛ yɛnya no akorafoɔ mmienu a mo nyinaa moaba awareɛ wɔ fie mu na toto abɛto wo yɔnko na wode wanya baako na wo nua nya abie. Ne kyerɛ sɛ wode ɛno no ɛtata no ɔpɛ sɛ nka abaayɛ yɛbɛyɛ anka wɔnwa no kura mfi awadeɛ no ase hmm. saa ne mede mehu no na ebi obi nnim akyena ade bi ɔnto no bo wohu sɛ papa bi baa mu ne yɛfrɛ no agya ɔmane mhm. wɔkɔ agya nimmo hɔ kɔka kyerɛ no sɛ ɔmpere so na ɔmomfa agudeɛ no nkɔnkɔpɛ Yɛfunu adeɛ no abusua no mu nnɔ ɛma animu ampene so. Papa sɛɛ no ka asɛm bi. Wɔse bɛtumi aba sɛ daakye agyem akora bɛfiri wo nsa. Ɔkae. Na ade korɔ deɛ ɛhwere wo a asa. Ɛno no no ɛyɛ ɛyɛ asɛm sɛ bɛ ɛma nimo. Ne mpanin si ne mu kura ntumi wa ɛtetɛw ntoma. Nti ne din yɛ ne ne honam sɛ. Na yɛgu so a yɛhwɛ yi sɛ sini wei wonya bi hwɛ akɔpɛ hwɛ. Ɛba ɛba tutu mmirika tena ase. Ɛpɛ bi hwɛ. Twe wo yere Na ne te wo sɛ mma. fada fɛ ne yɛ sɛ nsɛm ɛwɔ mu. Nyɛ agorɔ. Ah, me ɛyɛ na me ho adwiri me. Papa, yɛmfa wo deɛ no nsi. N'ahemaa. Maame. Baako bi nso so a ɛfra hyee me yɛ papa bi a ɛwɔ sini mu a yɛyɛ aseɛ nyinaa yɛfrɛ no Kwakye. Me koraa na menim sɛ Kwakye no sɛɛ ne ba ne Amoanimaa. Wokae Amoanimaa? Amoanimaa na ɛyɛ obi a Agyemang dii kan kɔpɛɛ no a wampene a wɔde sika ɛyɛ prɛprɛ no ayi sɛ wo adeɛ wei abusua wei ɛyɛ adwuma. Sɛɛ Kwakye ba no sini no mehuu sɛ Kwakye akye Amoanimaa atena ase ka kyerɛ no sɛ efie hɔ sika wɔ hɔ, ahonya wɔ hɔ. Enti bɔ mmɔden fa ho twitwiri no na pɛ no na gye bi bra me yɛni. Yɛwɔ abaatan bi a ɛte saa ɛnnɛ. Frɛ ne ba no de n'ani bɛkɔ ne nipa nkwa yɛ ɔbarima aware ni yɛ a ɔwɔ ne yere ne mma te borɔno so tumi hwɛ no ara ka kyerɛ no sɛ ɛyi kɔ ɛtumi si. Ɛtumi si. Ɛsi bebree maame. Na wohwɛ saa ɛɛ kwakye no suban a. Kyerɛ sɛ ɔyɛ nipa bi a ɔpɛ sɛ ɔyɛ kokotakɔ. Kokotakɔ wɔn sɛ parasite odidi nipa ho. Ɔyɛ kokotakɔ odidi nipa ho. Wɔtumi sɛe nipa gye adeɛ. Sɛ ɔhwɛ sɛ ɔdii kan kɔɔ ayi ɔsɛe no hɔ no, ɔkekeka nsɛm ara sɛ wo nua ni mo, wɔyɛ nipa bɔne, wɔnyɛ. Ni mo, ɛ kyɛ sɛ duaboreɛ koraa. Sɛ ɔde bi yɛ kɔɔfo so nso. Ɔn wɔwie yɛ kɔ nso ɔka kyerɛ sɛ biribi ani me bɔtɔ mu o ka wonya biribi kakra maame a so nti wɔyɛ nibereberefoɔ baako nti ohunu sɛ sɛ na Agyeman abɛpɛ ne ba no pɛn a wampene no na afei ɔkɔhu sɛ sɛ adedie sika wɔ fie hɔ no ɛnɛ ɛwɔ hɔ Abaatan bebree wɔ hɔ. Ɔbaatan bi wɔ hɔ koraa no a, ne ba pɛ ne dɔfo de no aba a, na wabisa no sɛ na ɔte sɛn, ɔfiri fie bɛn mu, wɔyɛ deɛ adwuma. Na wɔhunu sɛ. Ɔmpɛ nipa no su ne ne ba. Nipa no a ɔkɔfo no aba no, ɔnni sika, ɔnni anuonyam, biribiara ntaa n'akyi. Ne sɛ ɔbarima bi a sɛbesɛbe ɔwɔ yere koraa na ɔbɛtwaa mu a, ɔbaa no, baatan no, tumi yɛ ara sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ne ba no bɛkɔ deɛ sika wɔ na wanya bi adi. Ɛbaatan no bebree ɛyɛ saa. Yo na ayɛ mɛ mi ntwa ano o. Saa fo na ɛyɛ a na nkrafoɔ frɛ no no kofi o. No kofi o. Kokotakɔ de di nipa ho saa ɔba ha na ɔde abɛwɔ mu ha na waka nipa no nsɛm saa na ɔde abɛwɔ nti nipa saa no hmm. yɛfrɛ no no kofi o. No kofi o. Nti ɔba na wei apere wei ah, no kofi o na ɛba no. Ɔbɛpɛ na deɛ ɛne yɛfrɛ no ahefo no kyɛ no. a ɔno a wɔno a ei ɛne ɛwo di no. Na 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 ayi ma yɛhwɛ baako. Wɔn sɛ amoani ma mpɛ agyeman. Ɔmpɛ no. Wɔn sɛ sɛ biribi a sɛ yɛbobɔ ba. Ɛbobɔ ba sɛ ne papa de ne ho agye. Ne papa sɛ by force ɔkɔpɛ no. Adeɛ bi wɔ fie. By force wo deɛ wo deɛ woyɛ panyin. Woyɛ marriage counselor. Ɛna wo san yɛ ɔhemaa. Ɛna wo san yɛ asɔre panyini. Nti awaresɛm deɛ mo atena so atena so atena so. Nnipa nom bi a wɔn mpɛ bɛrima. N'ani nnye ne ho. Nanso abusua no repɛ adeɛ bi afiri ne ho nti yɛhyɛ wɔn sɛ kyenkyen ara da kɔware no na ne ne nkɔtena no. Yɛ a na ɛkɔwie sɛn? Ɛkɔwie hwee. Kyerɛ sɛ wohwɛ akwadaa no a ne dɔ no ɛnni saa nipa no ho. Na mmom n'awofoɔ na ɛhyɛ no sɛ kɔ na kɔpɛ biribi yɛ deɛ bɛn ɛfa brɛ fie. Enti awareɛ no a wɔkɔ no nyinaa nyɛ ɔdɔ na ɔde kɔ, ɛnyɛ nteaseɛ, ɛnyɛ akoma mu fann, na mmom no ɛyɛ biribi ne maame na ne papa se kɔ ne kɔpɛ biribi brɛ fie. Enti kɔ no a ɔkɔ no ɛyɛ biribi na ɔkɔpɛ de aba fie. Na biribi no nso ɔkɔpɛ aba fie no, ɛno nso kɔyɛ ne berebere a sɛdeɛ yɛka yi o, woanhwɛ yie a akwadaa no korɔ bɛkɔ akɔbɔ korɔ no ama animguase ayɛ deɛ bɛn ato no. Ɛfiri sɛ ɔbɛkɔ no na bia sika yi ampa ɛtaa hɔ. Mmerɛ bi me me yɔnko bi na ɔse obisa ne kunu sika a a ɔntaa ma no na mmom sɛ ofi adwuma ba na ɛne sika no so ɛwɔ bɔtɔ no mu bebree nti sɛ agya wɔtwe bi a ɛno nso ɔbɔne anaa na obisa m saa kwasi na m sɛ ɔyɛ bɔne wosrɛ no na ɔde no ma ɔde a na mmom sɛ ɔmfa ma wɔ na wakɔhu na wakɔfa no deɛ ɛyɛ bɔne da ko ɔbɛkye wɔ no na ɔbɛda no korɔmfoɔ na kyerɛ sɛ deɛ ɛwɔ no nyina nti saa awareɛ no paa ne deɛ. Yɛ a na ɛntaa ɛnyɛ aware papa. Papa. Ɛyi madamfo bi nso so na ɛka wɔ se ɛyi na marriage counselor bi a na asɛm ba n'anim na sɛ ne kunu no anum nsa nom ɔbaa no nim nom nti wɔde wɔn sika nyinaa ɛnom nsa nti wɔn nso wɔyɛ n'adwene sɛ nsuo no sachet water no wɔnnom bi da wɔn nso so bɛnom bottle deɛ saa nti wɔn nom nsa nso nom bottle deɛ nti ɛna wɔbɛ fie ɔka bottle water wɔahyehyɛ de sei nti wɔde yɛ awie wɔn nsa wɔn nso so nsuo no bottle water no mama me deɛ me nyaa no mo yɛn nyinaa wogyaa me kɔ mede bɛdwale wogyaa me kɔ ɛnu bi na mede bɛdwaleɛ efie sika no ana yɛsɛn no no sika na ɛwɔ fie no ana yɛsɛn no mepa kyɛw 0202 668462 0202 668462 0202 668462 ɛyɛ number a ɛwɔ sɛ wode audio no ɛfa so na wɔde ɛbrɛ yɛ 0202 668462 ɛyɛ number a ɛwɔ sɛ wɔde ɛfa so na wɔde ɛbrɛ yɛ. Mesɛ ɔhyɛ no nso ma yɛ paa na wɔde afa so kamakama na yɛabɔ no ɛbrɛ sɛm ɛde ama wɔn. Papa, mepa kyɛw, yɛnhwɛ adeɛ baako. Adeɛ a meyɛ mo hye me kakra wɔ ho ɛyɛ ne mu mesuro ma no. Me mehu mu no, menim deɛ sini bɛkɔ akɔwie deɛ, but mehu ne sɛ asa ne yere adwu bi de biribi sie no. Deɛ ma meka saa ne sɛ asa adwu bi nim sɛ asɛ wayɛ adeɛ bi a da bi ɔsɔ ne ne kunu no yɛ adwene ɛfa agyema ho, ɛfiri sɛ awoɔ ne fie hɔ na adwu bi ba no kɔfaa no wɔ hɛn. Nti tɛm biara no wɔsɛ deɛ ne kunu bɛyɛ biara no wɔ sɔpɔto no na wɔne ɔbaa no nso so yɛ adwene baako. Ɛsiane sɛ papa no a yɛfrɛ no ɔmane ne baa hɔ no, ɔgyina hɔ ka kyerɛ papa no sɛ wo deɛ wowɔ ɔma no bi, wopɛ akɔfa wɔ mo na fa ne brɛ me nua wɔ sɛe, na me deɛ nyɛ adeɛ sɛ mɛpono so. Wonyi ne sɛ biribi saa bɛtumi asi daakye. Ɛyɛ nokorɛ papapapapa, ɛfiri sɛ wɔn sɛ mankanso bɛsi ne tiri ase na ɛwɔ ne asase aka kyerɛ no. Sɛ adwo bi anyɛ saa na daakye kɔnfoɔ yi ɛkɔyi nsɛm bi pie kim asɛm aba. Nti ɛsɛ ɛyɛ fɛn sɛ adwo bi no ɛde confusion ɛde ba ɛde kata nea atwam no so, ɛfiri sɛ yɛtie yɛnim sɛ deɛ tie biara, deɛ tie biara, asɛm a ɛyɛ asɛm a ɛhinta no ɛbɛpie. Bɛsi deɛ esie biara wɔdo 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 a epie ɛbɛba. Ɛno nti sɛ adwo bi anyɛ saa mmenimu yɛ amfa brabra so a ɛnyɛ yie. Nti ɔbɛka gya agum ɛde confusion no atotototo abusua no ntam saa. Sese nsɛm a ɛkɔ so nyinaa bɛgyina adwo bi so. Adwo bi fa ha bue, ɔfa ha bue. Wɔn nso bɛso gya. Wɔn nso koraa ka sɛ ɔno deɛ sɛ wɔfa no baeɛ no ɔka kyerɛ wɔfa sɛ ɔno na na abusua panyin sɛ wɔyɛ wɔn mi mpɛ sɛ mɛka sɛ wɔyɛ ano fɔfɔtɔ because wɔtu wɔn na mo nanso ne action ni sua. Osuro adwo bi, osuro adwo bi kyerɛ sɛ. Mipatsɔ number last one yɛ 4 hyɛ ne nso ma mi. 62 no yɛ frɛ so na 64 no yɛ audio no deɛ no. Nti 0202 668462 ɛ 64 0202 668462 ɛɛ no ɛna 64 yɛn ma yɛ confuse kakra. 64 ɛda screen no so, wobɛtumi ahwɛ na wode afa so aba. Ne nti ama Nana Atɔbra ayɛ din wayɛ nya kakra no, osuro adwo bi, osuro adwo bi kyerɛ sɛ osuro adwo bi obi a wɔn abɛware wɔde hyia ɔbɛware wɔ fa se ne mpɔn no a wɔn aba abusua no wɔ suo no. Awoɔ mpo atwe ntira. Ei, ɔde ne so. N'ahema woyɛ sɛ ɔsɛ osuro adwo bi dabi. Abusuapanyin n'adeyɛ no, yɛbɛtumi ahu sɛ ebia adeɛ ebi na ɔde yɛ ɛyi ɔsɛe yiri ma wɔn nyinaa nso sɛbesɛbe wɔn ho. Nti wɔahwɛ no yie nso a na adwo bi no nso bɛtumi ade bi atwa ne mpoa. Ɛnyɛ suro dendenden mmom. Anaasɛ wɔn mo ka no dɛkyɛdɛkyɛ sɛ wɔne na awa ama wɔn anaa? Ɛwɔ na no dɛ. Ɛnyɛ saa, sɛ nka saa mpo deɛ nka no na ahema yi nka nkɔyɛ saa. Wɔn nka at least wode ebuo wode nidie kakra bɛma abusua no. Wei deɛ wɔn sɛ wɔasɔre ne dua so wɔgyina so dendendenden. Wei na bɛba sesei wɔfa yi baeɛ a wɔne wɔn bɛkasa yi. Nipa odi kan kasa yɛ dwo bi. Wɔ ade nso wɔde bɛsii ne wɔfa ase so. Na hɛn ɛno koraa mímu sɛ ho asɛm. Yɛ sɛ wɔba ato atuduro ɛtɔn anyaadoa no ɔntɔn atuduro. Wɔba ada no koraa wɔka ho asɛm sɛ ɔbaa wo kunu nya ayi a twɛn ho kakra wo deɛ asɛm no fa ho nti wabɛsua mu bi. Na nka ɛɛfɛ sɛ adwu bi n'ase ne kasaeɛ no ara obi ɔbɛma ne kunu ayi ano anaasɛ nanam na mebisa anaasɛ. Dabi. Me koraa na ɛyɛ me nwanwa sɛ wɔbo sɛbesɛbe wo kunu panyin a wɔsan yɛ nana, ɔno ara nso ne abusua panyin, waba sɛ ɔbɛbisa no wɔfa ase asɛm. Ɛnyɛ wo na ɛsɛ nka woyiyi ano koraa. So adu bi no wayɛ ne ho ɔbaa kokonini ɛna watene ne mo no kɔn so ɛna deɛ ɔbɛka ɛna ne mo no fa na ɛni ho kwan sɛ adwo bi na ɛyi ano. Kɛɛ sɛ ɔma ne kunu no na ɛyi ano. Na owie koraa na sɛ wowɔ asɛm bi ɛka no koraa wosere. Wosere. Nana mpakyɛ mɛtumi ayi ano. Na wɔn deɛ wɔsere. Na so wɔsere yɛ no. Ama bɛrima no ankasa. Ama bɛrima no ankasa. Ɛnyɛ ɛnyɛ ɔno na ɛsɛ nkɔkasa ne mo. Ne mo na ne wɔfa aba ne nkyɛn na ɔne no ɛbɛka asɛm. Ada na wowɔ baa no. Wogyinagyina mu. Mmaa bebree te saa. Mmaa no bi wɔ hɔnom a, ebinom te saa. Sɛ abusuafo ahyia na yɛreka asɛm no, ɔmma ne kunu no nka o. Ɔno mmom na ɛbɛkyerɛ. Wasɔre agyina mu. Haa, ayere mu pusa. Wasɔre agyina mu aka. Nso seesei nso so ɔno ɔreka no, sɛ bɛrima no kɔtea no anaa kɔka sɛ ee a, ɔso wagu m'anim ase. Nti mmaa mpamokyɛw ha. Monhyɛ no nso yie sɛ sɛ wokɔ awareɛ, wokɔ soro gya na woammɛhwɛ nkwa. Ɛwɔ mu sɛ sɛ wo kunu ayɛ mfomsoɔ bi a, yɛakeka wie na wo ne no aduru dan mu no, ɛna woka kyerɛ no sɛ bia me wura asɛm wei deɛ ɛntwa yie. Ɛkyena motena ase na wokasa a na wayɛ yie. Yɛ a na wato wo bo so wahu. na wakyerɛ mu na wa wɔ na nyɛ sɛ abusua no anim no ɛhɔ na woba abɛyɛ ɛyɛ ɔbaa koko nyina bɛkasa adu bi suban no deɛ ɛden ɛden asɛ okuta abasa kɛse nti wɔwoso no saa ne kɛsɛ ama na de abasa nko a na ɛde yɛ deɛ ɛnna kame so kame deɛ nso na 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 yɛdu sɛ yɛdu sɛ mi nso sɛ ho adeɛ bi wa ɛɛ adwo bi etumi ama no ba korɔ. Nti sɛ ɔkɔbɔ ɔbaa yi kyɛm so pɛ na ɔka sɛ ɔgya awadeɛ de ne ba ɛkɔ a na ɛno nso so wɔyɛ ne dɛn ɔhu sɛ sɛ obi tumi wo a ɔtumi faafa obi biaa mo ɔwura yee nan ma mo ayɛ adeɛ yee woka ne sɛ a na ma wu koraa ɔho adwo bi hu ne sɛ deɛ nti na meka sɛ ɔno hu ne ho sɛ adeɛ bi wɔ no mu a ɛso kyɛn ɔmo nyinaa nti ɛba saa no a deɛ ɔbɛbie n'ano a ɔbɛka no bɛma no ntumi nkontro no sesei sɛ yɛnhwɛ nea ɔbɛfɛ busua no so ara kɔfa ɔyɛ ne kɛseɛ na aba bɛma yi kɔka sisi ano ɔka sɛ ɔde no bɛɛkɔ a de ade na papa yi ɔbɛyɛ ɛno nti ɛno so ka ho bi ɛna ma ɔyɛ saa ɔyɛ saa yo meso meda ase abusuafoɔ dwumadi a wohwɛ yi yɛfrɛ no abusua apam abusua apam yɛ dwumadie sonko koraa a yɛde brɛ wɔ Kumawu TV so sɛdeɛ wohwɛ yi a adwoada ɛbrada Yawada ne Fiada, Adwoada, Ɛbenada, Yawada ne Efiada. Enti edu hɔ so a, yɛtena ase sei ara ne yɛabooboo ho. Nnipa nom bi de wɔn adwenkyerɛ afa audio yi so aba. Yɛntie. Good afternoon. Yɛdwo so. Sɛ meba program no so kakra. Nea ɔwɔ ne sɛ ɛɛ mepɛ girl bi, girl no so pɛ me paa. Edi kan mekasa firi Kintampo na ɔma me nte aseɛ sɛ me ne no bɛtena. Ɔno nso na ɛkaa sɛ girl no sɛ sɛ bɛbɛyɛ ɔdɔ no wanyini nti ɔmfa bɛma ɔne no wɔ hɔ mmra na ɔde me kɔɛ. By nea edi kan ɔka kyerɛɛ me sɛ memmɛyɛ amammerɛ na me nso mekaa sɛ mebɛboaboa me ho na Maboaboa me ho awie a mesa akora no, ɔsan kɔfaa nsa foforɔ na ɛbaeɛ na ɔkyerɛ sɛ me ne akora no ntumi ntena. Akora no nso ka kyerɛɛ no sɛ me ara na ɔpɛ sɛ ɔne me tena. Ɛna me nso mepɛ akora no, seesei a ma ma mayɛ confused nti wei no like deɛ na menyɛ? Me ne waa ne agyemadeɛ no. Yoo ɛɛ abusua apam abusua apam abusua apam ɛɛ maame awia mekyia mo paa na yɛfrɛ me Akwasi Agyeman Prempeh mekasa firi Denkyira Yamfre ɛɛ saa sini yi a moyi yi deɛ sini aba wom papapapapapa Aba wom paa na ɛfɛ nso. Enti mekamfo ama ɔman Ghana nyinaa sɛ. Ɛɛ Kumawu TV foɔ mo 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 sɛnea mo yi no aba wɔ mu a sɛ wohwɛ Ah, bi yɛyɛ a ayɛ deɛ mu. ɛbɛbie w'adwene mu paa ama woahu deɛ ɛkɔ. Na Kwadwo Kwakye deɛ ayi Kwakye deɛ na wɔyɛ yi. Kwakye wɔ yɛ berefoɔ paa o. Oo adeɛ a Kwakye yɛ ne deɛ ɛɛ ɔma no agye me nsam koraa nti monkɔ so ara na monyini ɛnso yɛbɛkɔ so ahwɛ ɛɛ ne afa aba ɛne nyansa wɔ mu paa meda mo ase. Yɛda ase. Yo. Aha. Yoo maame, yoo good afternoon. Ɛdwo so awura. Mepakyɛ yɛfrɛ me Isaac. Yoo. Beidu mefiri mekasa firi Berekum. Ɛɛ yɛda mo ase paa ne dwumadi a modi. Na me deɛ maame no a deɛ wɔn de yɛ saa maame baako no a ɔni ba no deɛ in fact emu ɔyɛ yie. Emu ɔyɛ asafo a. Na nea mihu ne sɛ, awoɔ no firi abusua no mu, abusua no mu na wɔnya, wɔntumi nwo no, efisɛ deɛ nkurɔfoɔ no ka no turo dodododododo. Nti sɛ ɔde awudie no, agudeɛ no tumi kɔ deɛ a, anka ɔbɛtumi awo ba. Na wei na maame baako no, ne kurafoɔ no, ɔnim ne yie sɛ sɛ ɔde wɔde agudeɛ no kɔ a, ebia agyeman no na ayɛ ne ba no. Ebia sɛ mekafra ɛɛ agyapadeɛ no abɛyɛ ne dea no, ne nsa renka no sɛdeɛ ɛsɛ ne nsa ka no. Saa ara na ɛmene mɛtumi akyerɛ mu adwene sɛ ɛbɛtumi mpo aba sɛ ɛɛ saa maame no mpo no, ebia na ɔne na ɔne ne kunu no na ɛwɔ saa agyaman no. Ebia ɔkɔfaa Akora no po fi baabi na ɔde no bɛhyɛɛ agyeman no. Ntsi yɛkɔ so ara dwumadie no beebi a wɔakosi nye beebi a wɔakodu. Yɛda mo ase paa ne edwuma a moyɛ. Maame panin a yɛde no abɛtoa no so yɛ munumunu edwuma. Ɔkasa yie paa. Nyame nhyira no. Bye bye. N'aheman no no. Tɛpafoɔ kyea mo oo, Yɛgye mo Tɛpafoɔ so kyea awura, mo, yɛgye mo kyea so. pam abadwafoɔ. Nana Adu Sɛe yɛ Tɛpa man hene ɔde nkyea sononko ma mo. Awia yi yɛne ne nyinaa na ɛtena ase a yɛahwɛ dwumadie anaasɛ memfa ne nkyea ɛma mo nyinaa. Evans nie mekasa firi Tɛpa. Ɛɛ hmm ne mmɔyiri yi deɛ ɛyɛ asɛm oo, mmɔyiri yi deɛ ɛyɛ asɛm nanso no ɛɛ yɛnhwɛ. Yenim sɛ nananom bɛkasa ama Safo a na ɔno nso anya awoɔ no bi. Yo, abusuafoɔ yɛmfa mo adwenkyerɛ no nsi ha, na Nyame yɛ adom na sɛ Fiada yɛtena so adwenkyerɛ no yɛasa agye yɛ berɛ no aka kakraa bi na yɛde bɛwie. Sɛdeɛ daa metena ase a meka no, aseda kɛseɛ nkɔma Adusa Herbal Centre foɔ, wɔn na asɔ yɛn asɛm yi de dwumadie sɛyie de rebrɛ woɔ. Wɔde Adusa Herbal Mixture yɛ a wohwie yɛ nie ɛne ne topa yɛ kamakama aba abɛka yɛn ho Adusa Herbal Mixture no sei na ɛteɛ ɛna ne topa yɛ nso so Adusa Herbal Capsules aka ho a yɛde tu sisi yadeɛ ne kooko. Wɔwie yɛ no wɔama no anso hɔ a ɛna wɔde Adusa Herbal Ointment nso so yɛde twitwi sisi yadeɛ ɛne wapɔso wapɔso sasaborɔ ɛna afei nkotodwe ne yɛde Malaheb nso aba a ɛno nso yɛ malaria duro ɛyɛ very effective ɛyɛ adwuma wopɛ wɔn aso ɛyɛ kɛseɛ no a Ɛwɔ Kumasi Suame Kuro, wɔwɔ clinic ka ho wɔ Gold Filling Station dan no mu. Wɔ Memu Herbal Shop ne Drug Store biara no wobɛnya bi. Mesrɛ wo, wopɛ sɛ wobɛsɔ yɛn asene a, wobɛtumi aba. Dwumadie no rekɔ so na ɛyɛ dɛ. Enti wowɔ adwatɔndeɛ bi a, ɛnyɛ boɔ biara na yɛgyeɛ. Kumawood deɛ, ɛsɛ yɛn ara yɛdie mu. Nti kakra bi a wode ba bɛsɔ yɛn asene bi, yɛbɛsom na yɛn nso yɛgyina dwumadie so na yɛabɔ adwatɔndeɛ ho dawuro na yɛde ama wo fɛfɛɛfɛ. Number no a yɛde too mu no, wobɛtumi afrɛ mu biara. Na kɛsɛ yɛne wo adi nkɔmmɔ na woaba abɛso yɛn asene a ɛyɛ kama. Ɛnnɛ yɛatena ase bena de, Nyankopɔn yɛ adom a yɛawada yɛbɛyi, na afei nso Efiada yɛyi na yɛasan atena ase na wode w'adwenkyerɛ aba. Frɛ wo nua na ka kyerɛ no sɛ ɛduru hɔ a ɛda Facebook live. Yɛn berɛ no yɛ aso, ne saa nti yɛnkɔ abadwafoɔ hɔ ɛ, na deɛ ɛtwa toɔ koraa no wɔmfa mma yɛn. Owura Ahyei, w'asɛm a woka twa toɔ. Deɛ meka twa toɔ ne sɛ, Nipa, Nyankopɔn bɔɔ yɛn sɛ yɛmmoa yɛn ho yɛn ho. Woyɛ adeɛ bi deɛ tie wo nua, hwɛ no yie, na daakye obi nnim. Ɛɛ meekɔ yi, me nkyia ɛkɔma me fiewura, ɛgya sɛ waba retired, na ɔyɛ ɛɛ teacher ni, headmaster, ɛna afei Nana Boadu, ɛyɛ Ayigya hene. Ɛm, mekyia Ghanafoɔ nyinaa, monkɔ so. na monhwɛ abusua apam ɛfɛ dodo nana buadu firi me kurom firi wiamo wiamo ase sɛ so na me firi awo asɛm papa asɛm papa ne fie na me so me fie ɔto ɔhwɛ o nana ɛne makyea wo yo na ahema maame yo yo ma masɛm kakra a mede gya badwafoɔ no meyɛ ɔbaa na meyɛ ɔbaatan na mesan yɛ ɔbaa wareni. Metu mmaa no a yɛkɔ awareɛ no fo. Tu yɛ fo paa sɛ wokɔ awareɛ a, brɛ wo ho ase ma wo kunu abusuafoɔ. Adwo bi sɛnea ɔkasa kyerɛɛ abusuapanin a n'ase no, ɛnyɛ saa na ɔbaa yɛ. Ɛna mesan atu wɔn a sɛbe yɛnya ayɛfondeɛ no sɛ wɔn nto wɔn bo ase. Nyankopɔn ɛna ɛwɔ mu sɛ abusua no apam na aba saa deɛ, nanso obi a na obi wɔ akyire a ɔnyanyaa bi na yɛde sere no a, ɔmfa n'asɛm nyinaa ma Nyame na ɔnto no bo ase. Na Nyame na ɛhyehyɛ biribiara pɛpɛɛpɛ. Nyame na ɛhyehyɛ biribiara pɛpɛɛpɛ. Me kɔn san baako efie ada mebusa sɛ kɔnfoɔ no hwɛ a ɔyɛ fake anaasɛ ɔyɛ original. Ɛno ne asɛm no. Ah, wɔn nso wɔka sɛ yɛtam kɔmɔ no na ama a, ɛno yɛbɛka ho asɛm. Abusuafoɔ, yɛbrɛ na yɛbe yɛde bɛsi ha. Nyankopɔn yɛ adom a sɛdeɛ maka no no ara, yɛwɔ no Yawada ɛna afei nso Efiada. Efiada yɛbɛtena ase na yɛasan ne mu abɔ nkɔmmɔ. Ɛbɔ awia nnɔn mmienu biara na woatena ase. Hyɛ no nso sɛ Memeneda biara Anwummere nnɔnnan kɔbɔ nnɔnsia, yɛtwa wo repeat. Deɛ yɛyii nnawɔtwe no nyinaa no, yɛyi ne nyinaa de ma Memeneda no na woahwɛ, na afei Adwoada no yɛatoa so kama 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 na yɛde ama wo. Me din de Maame Adusa Sarkodie. Nyankopɔn yɛ adom a, ɛberɛ no, mɛsan ne wo ahyia, me dɔfo. Bakra, bye bye. Me dɔfo, ma memmisa wo sɛ, woate me wɔ tete abakɔsɛm mu da sɛ. Adi, oi. Honey, ɛnɛ ba surprise o. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules ɛno ho dwa na ɛnɛ mekɔdi brɛ o. Wohu sɛ daa wo complain wo sisi ne kooko a Ɛɛpɛ agye waka dɛ Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules ɛno ho dwa kɛse paa na ɛnɛ mekɔdi brɛ wo. Wonim, ɛyɛ ma mmaa ne mmarima. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules ɛyɛ kooko ne sisi yareɛ duro kɛse paa. Edusa herbal mixture. Ɛne Edusa herbal capsules. Mesrɛ wo tena ase na mensɛve. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules. Ɛma mmarima gyina brane na ɛyɛ mmaa yie. Ah! Na ɛdu sɛ yɛ wɔsesɛ no mebira bɔɔ bu yɛ. Sweetie, mede kɔma me maame Adwo Amoah. Hey! Wadanseɛ nie ayɛ adwuma. It's a living testimony. Kɔ na kɔgye wo deɛ. Wo kaki yɛ yada. Ɛnu sɛ bere obiara tumi nom bi agye sɛ apemfoɔ, wɔn a wɔma nkwadaa nofoɔ ne deɛ ɔnya mfeɛ 12. FDA ahwehwɛ saa adwadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Me dɔfo, ma mimmisa wo sɛ, woate me wɔ tete abakɔsɛm mu da sɛ, kane no, na abusua bi tumi de wɔn agyapadeɛ te sɛ sika kɔkɔɔ kɔ kɔgye yafundeɛ a ɛyɛ awoɔ anaasɛ tumi? Wɔde awoɔ bɛgye sika. Wɔse sɛ menka nkyerɛ mo sɛ. Sika kɔkɔɔ no a wobɛyɛ agyinaeɛ no, ayɛ sɛ sika kɔkɔɔ no mo sa de ba ansa na awoɔ no a mohwehwɛ no mo nsa bɛyɛ dɛ aka. Ɛba saa a, ɛde nyadeɛ pii na ɛbrɛ abusua no. Ɛno na yɛfrɛ no abusua apam. Mehuu no prɛko pɛ sɛ kɔmfoɔ no ɔmee. Sɛ yɛdi nne.